Yo abusia me din da wara Prophet Gideon Free Sebi ope adua tumi wo mu a ye fe ne enkrampa adua kite me fe ne enkrampa wono no onsi efomu ono no oti apakan enkrampa ono de akutu eye de ana kokko afuo ana se paya na wosi so enkrampa bi ani ho ofifiri wo fam ofifiri wo soro enti sa nkrampa we no mami se wodi dware a eye sese duro kese obi ani wo betimi de waba fam wabrabom da ye sa hye ne moto se wo haw bi da wo so na amane bi da wo so a ye de ye niam kutu ye sa de ye niam adoso we enye omo de ani bia so te ase we eye tumi a wodoma nkoma be se ye adom nyame edi ama enipa enti nkrampa de ye de ne niam bebre sakwala bo birim krompa wodi dware na eko so wabrabo no adane nkuro besie obi ho no mo ade papa bana kwan mu ne ade achi eyosu me pacho penkrampa ne pe 7 powers ka ho hyenu onsuom na efa dware ebema niam papa ntimi ayeden adane ama nkrampa de metene so na masore